Yohane nwoma edi kan ti baako. Die ewo ho firi mfitiase, die yatie, die yede yeni ehunu, die yehweye, ne yede yensa kae, wo nkwa asem no. Na nkwa no yi ne ho kyerɛ, ne yehunu, na yedi ho adanse, ne yeka da nkwa a ene agya no wo ho na eyi ne ho kyerɛ ye no ho asem kyerɛ mo. Die yehunu na yatie, na yeka kyerɛ mo. Na monso ne yen anya ayonkofa. Ayen ayonkofa no, yene agya no ne ne ba Yesu Kristo na ewo. Ye twere yenum bramo, na yen anigye awie peye. Na kase a yete ne nkyɛn, na yebɔ mo yi ne sɛ, Onyankopɔn yɛ han, na esum biara ni nimu. Se ye kase ye ne no wa ayonkofa, ne enam sum mu a yedi atoro ne eni nokre. Na se nam han mu se ono wo han mu no a ne ye wo ayonkofa wo ye mu. Na ne ba Yesu mogya te ho firi bɔne nyinaa mu. Se ye kase ni bɔne a ne ye daada ye ho, na nokre no ne ye mu. Se ye kan ye bɔne kyerɛ a ɔyɛ nokwafo ne trenee ni se ɔde ye bɔne be firi ye. Na wate ye ho afiri de entene nyinaa ho. Se ye kase ye nye bɔne a ye ma no dane ɔtorofo, na nasɛm no ne ye mu. Yohane nwoma edi kan ti mienu. Mimenkuma, me twere yenu mabremo no mo anye bɔne. Na so obi ye bɔne a, ye wo kyigyinafo obi, agya no nkyɛn, ɔne ɔtrenee ni Yesu Kristo. Na ɔno ne yɛn bɔne ho mpata. Na ɛnyɛ yɛn de ho nko, na mmom wiase nyinaa de ho bi. Na se yedi na hyɛde so a, ɛno ara na yɛde hunu sɛ yɛnim. De ɔka sɛ menini no, na onni na hyɛde so no, yɛ ɔtorofo. Na nokora no ni nimu. Na obiara odi nasɛm so no, ampara ɔno mu na Nyankopɔn dɔ na wie peye. Ye na yedi hunu sɛ yɛwɔ ne mu. De ɔka sɛ ɔte ne mu no, ɛsɛ no sɛ ɔnante sɛ de ɔno nso nante ye. Adɔfo, ɛnyɛ ahyɛde foforo na metwere mabrɛ mo. Na mmom ahyɛde dada a moanya firi mfitiase no. Ahyɛde dada no ne asɛm a moatie no. Bio, metwere ahyɛde foforo mabrɛ mo a, nokore wɔ ɔno ne mu. Sɛ esum utwam na nokore han no anya ehyiren. De ɔkasa wɔ han no mu na ɔtane ne nua no. Ɔda so wɔ sum a de besi sɛsɛ. De ɔdɔ ne nua no te han no mu, na suntudue ne mu. Na de ɔtane ne nua no te sum no nam sum no nim de ɔkoro efisɛ esum no frɛ n'ani. Mankuma, metwere mabrɛ mo sɛ ne din ti wɔde mo bɔne afiri mo agyanom. Metwere mabrɛ mo sɛ moahunu de ɔwɔ ho firi mfitiase no. Mrantie, metwere mabrɛ mo sɛ modi ɔbɔnefo no so nkoni. Mmɔfra nkuma, matwere mabrɛ mo sɛ moahunu agya no. Agya no, matwere mabrɛ mo sɛ moahunu de ɔwɔ ho firi mfitiase no. Mrantie, matwere mabrɛ mo sɛ mo ho adin na Nyankopɔn asɛm no te mu, na mo adi ɔbɔnefo no so nkoni. Mo no wiase anaa nneɛma ɛwɔ wiase. Sɛ obi do wiase a agya no dɔ no ne nimu. Na de wo wiase nyinaa honam akɔnɔ ne aniwa akɔnɔ ne asetrem ahohoahoa emfiri agya no na mmom efiri wiase. Na wiase ne nakɔnɔ etwam na de ɔyɛ ade a Onyankopɔn pɛ no tena hɔ daa. Mofre nkoma, ɛdɔn edi akyire ni. Na sɛ de moate sɛ antikristo no bɛba no, saa na seesei antikristo bebree aba. Ɛne edi hunu sɛ dɔn edi akyire ni. Wofiri yɛn mu na ɛkɔɔ yɛ de nanso wɔnka yɛn ho. Na so ɔka yɛn ho a anka wɔne yɛ tena hɔ. Na ɛyɛ saa na wɔda adi sɛ wɔn nyinaa anka yɛn ho. Na mo de, monya nwosra no firi ɔkronkronni ne hɔ, na mo nyinaa nim de. Mantwere mammrɛ mo sɛ deɛ munnim nokora no na mmom sɛ munim, ne sɛ atoro biara mfiri nokora no mu. Wan ne ɔtorofo no, sɛ deɛ ɔsane sɛ Yesu nyɛ Kristo no. Oyi ne antikristo a ɔpo agya no ne ɔba no. Obiara ɔpo ɔba no onni agya no nso. Na deɛ ɔpae mo bɔ ɔba no din no wɔ agya no nso. Enti mo deɛ mote firi mfitiase no, moma no ntena mo mu. Na sɛ deɛ mote firi mfitiase no tena mo mu a, ɛneɛ mo nso mobɛtena ɔba no ne agya no mu. Na ɛbɔ a ɔde ahyɛ yɛn ne daa nkwa no. Deɛ matwere mabrɛ mo yi fa wɔn a wɔdaadaa mo no ho. Na mo deɛ ɛnwosra a munyaa no ne nsɛm no te mu. Enti ehia sɛ obi kyerɛkyerɛ mo, na mmom sɛdeɛ nwosra no a kyerɛkyerɛ mo ade nyinaa ho no, na ɛyɛ nokore, na ɛnyɛ atoro. Na sɛdeɛ kyerɛkyerɛ mo no, montena ne mu.
na afei mmankuma montena ne mu na se oyi ne ho adi a ya yennam na yani yengu nanim ne bamu se munim se oyo trene ni a na muhunu se obiara a oyo ade trene no ono na owo no. Yohane nwoma edikan timiensa. Monhwe odoko a agya no de akyɛ se wonfrɛ Nyankopɔn ba na yɛyɛ nso. Yɛnti wiase hu yɛn efirse nhunu no. Adɔfo afei yɛyɛ Nyankopɔn ba na de yɛbɛyɛ no nya nnadi. Na yɛnim sɛ so yi ne ho adi a yɛbɛyɛ sɛ ɔno. Efirse yɛbɛhu no sɛ de ɔteɛ. Na obiara a wɔ ne ho anidaso yi no ɔte ne ho sɛ de ɔno ho teɛ. Obiara a ɔyɛ bɔne no ɔyɛ de tombra na bɔne ne mmrato. Na monim sɛ ɔno de oyi ne ho adi sɛ ɔbɛso abɔne na bɔne ni ne mu. Obiara a ɔte ne mu no nyɛ bɔne. Obiara a ɔyɛ bɔne no hunu no nanso oni no. Mankuma momo obiara na adamo. De ɔyɛ de tene no ɔtene sɛ de ɔno so tene. De ɔyɛ bɔne no firi ɔbonsam. Efiri sɛ ɔbonsam no firi mfiti ase yɛ bɔne. Yɛnti na Nyankopɔn ba no beyi ne ho adi sɛ ɔbɛsɛe ɔbonsam no mu. Obiara a Nyankopɔn awo no no nyɛ bɔne. Efiri sɛ n'abati ne mu na otumi nyɛ bɔne. Efiri sɛ Nyankopɔn no wawo no. Yemu na Nyankopɔn ma ne ɔbonsam ma dadi. Obiara a ɔnyɔ de tene ne de ɔnnɔ ne nua no mfiri Nyankopɔn. Na yɛn ni kase a mate firi mfiti ase sɛ yɛn dɔ yɛn ho no. Ɛnyɛ sɛ Kain a ofiri ɔbɔnefo no mu na okum ne nua no. Na adenti na okum no. Efiri sɛ ɔno ara ne nnwuma yɛ bɔne na ne nua de ɛtene. Anuanom, wiase tane mo a moma no nyɛ mo nwanwa. Yɛn de yɛnim sɛ yɛtwam afiri owuo mu kɔnkwam. Efiri sɛ yɛdɔ anuanom. De onni dɔ no ti owuo mu. Obiara ɔtane ne nua no yɛ owudifo. Na monim sɛ daa nkwa ntena owudifo biara mu. Yemu na yɛhunu ɔdɔ no sɛ ɔno de ne kra to hɔ mae. Na ɛsɛ yɛn nso sɛ yɛde yɛn kra to hɔ ma anuanom. Na de o wiase asetena de na ohunu ne nua sɛ ahia no na ɔbɔ na ayomɔnwono no. Nyankopɔn dɔ no tene mu sɛn. Me mankuma momma yɛmfa asɛm ana tɛkyerɛma nnɔ na mmom momma yɛnnɔ ne yɛn no nokura mu. Na yɛmu na yɛbɛhunu si yɛfiri nokura no mu. Na yɛbɛdwudwu yɛn akoma wɔ n'anim sɛ yɛn akoma bu yɛn fo a Onyankopɔn so kyɛne yɛn akoma. Na ohunu adeɛ nyinaa. Adɔfo sɛ yɛn akoma mmu yɛn fo a ɛne yɛde nam kɔ Nyankopɔn anim. Na biribiara a yɛsrɛ no yɛnya firi ne nkyɛn. Efiri sɛ yɛdi n'ahyɛdeɛ so. Na yɛyɔ deɛ sɔ n'ani. Na yɛn ne n'ahyɛdeɛ sɛ yɛnye ne ba Yesu Kristo din no ni. Yɛn no dɔ yɛn ho sɛ deɛ ɔmaa yɛn ahyɛdeɛ no. Na deɛ odi n'ahyɛdeɛ so no te ne mu. Na ɔno nso te ne mu. Na deɛ edi hunu sɛ ɔte yɛn mu ne honhom a ɔde ama yɛn no. Yohane nwoma edikan tinai. Adɔfo monyi ahonhom nyinaa ni. Na mmom nso ahonhom no nhwɛ sɛ ofiri Nyankopɔn anaa. Efiri sɛ adifo atrofo bebree aba wiase. Yemu na monhunu Nyankopɔn honhom. Honhom biara ɔpɛ mu ka sɛ Yesu Kristo aba honam mu no firi Nyankopɔn mu. Na honhom biara a ɔnka sɛ Yesu aba honam mu no mfiri Nyankopɔn mu. Na yɛni Antikristo a mote sɛ ɔba na afei wanya ba wiase no deɛ. Mmankuma mufiri Nyankopɔn mu na moadi wɔn so nkonim. Efiri sɛ deɛ ɔwɔ mu mu no so kyɛne deɛ ɔwɔ wiase mu. Wɔn deɛ wɔfiri wiase yɛnti na wɔfiri wiase kasa na wiase tie wɔn. Yɛn deɛ yɛfiri Nyankopɔn mu. Deɛ onim Nyankopɔn no tie yɛn. Na deɛ ɔmfiri Nyankopɔn mu no ntie yɛn. Yemu na yɛhunu nokura honhom ne naadaa honhom. Adɔfo momma yɛn no dɔ yɛn ho. Na ɔdɔ firi Nyankopɔn. Na obiara ɔdɔ no Onyankopɔn no wawo no na onim Onyankopɔn. Deɛ ɔnnɔ no hunu Onyankopɔn. Na Onyankopɔn ne dɔ. Yemu na Onyankopɔn dɔ no yi ne ho adie wɔ yɛn ho. Sɛ Onyankopɔn soma ne ba a ɔwo no koro no ba wiase sɛ yɛmfa no so nyankwa. Yemu na ɔdɔ no wɔ. Ɛnyɛ sɛ yɛn ne yɛdɔ Onyankopɔn, na mmom ɔno na ɔdɔ yɛn na ɔsoma ne ba sɛ ɔmmɛyɛ yɛn bɔne ho mpata. Adɔfo sɛ Onyankopɔn dɔ yɛn sɛ a ɛnneɛ ɛsɛn yɛn nso sɛ yɛdodɔ yɛn ho.
obi hunu Onyankopɔn pɛn ti adodo yɛn ho a na Onyankopɔn tie mu na ne dɔ na wie pɛyɛ wɔ yɛn mu na yɛhunu sɛ yɛte ne mu na ɔno nso tie mu so ama yɛn ne honhom no bie ne yɛhunu ne yɛdi adanseɛ sɛ Agya no asoma ɔba no sɛ wiase agye nkwa obiara ɔpɛ mu ka sɛ Yesu ne Nyankopɔn ba no Onyankopɔn tie ne mu na ɔno nso tie Nyankopɔn mu na yɛn deɛ yɛhunu ne yɛagye ɔdɔ a Onyankopɔn wɔ no yɛn ho no adi Onyankopɔn ne ɔdɔ na deɛ ɔte ɔdɔ mu no tie Nyankopɔn mu na Onyankopɔn tie ne mu yɛn mu na ɔdɔ no awie pɛyɛ wɔ yɛn mu ne yɛayɛ nam atemuda ɛfiri sɛ sɛdeɛ ɔno teɛ no sɛ nso yɛteɛ wɔ ewiase ha ne no ehu ni dɔ mu na mmom ɔdɔ a edi mu no pam ehu ɛfiri sɛ ehu ne asotwe ne nam na deɛ osuro no nwie pɛyɛ wɔ ɔdɔ mu yɛdɔ ɛfiri sɛ ɔno na ɔdɔ yɛn kane so obi ka sɛ medɔ Onyankopɔn na ɔtane ne nua ɔyɛ ɔtorofoɔ na deɛ ɔnɔ ne nua a ohunu no ɛbɛyɛ dɛn na obetumi adɔ Onyankopɔn a ɔnhunu no na ahyɛdeɛ yi ne yɛnya no ne nkyɛn sɛ deɛ ɔdɔ Onyankopɔn no ɔnɔ ne nua nso Yohane nwoma a edi kan tinum obiara a ɔgye di sɛ Yesu ne Kristo no Onyankopɔn na wawo no na obiara a ɔdɔ deɛ ɔwo yɛ no ɔdɔ deɛ ɔwo no no nso sɛ yɛdɔ Onyankopɔn na yɛdi n'ahyɛdeɛ so a ɛno ara na yɛdi hunu sɛ yɛdɔ Onyankopɔn ma na yɛn ni Onyankopɔn dɔ sɛ yɛbɛdi n'ahyɛdeɛ so na n'ahyɛdeɛ no nyɛ den ɛfiri sɛ biribiara Onyankopɔn wo yɛ no di wiase so nkonim na nkonim a adi wiase so ne yɛn gyidie wan ne deɛ odi wiase so nkonim sɛdeɛ ɔgye di sɛ Yesu ne Nyankopɔn ba oyi ne deɛ ɔnam nsuo ne mogya so bae Yesu Kristo no na ɛnyɛ nsuo nko mu na mmom ɛyɛ nsuo ne mogya mu na honhom na edi adanseɛ ɛfiri sɛ honhom no nokore na baasa na edi adanseɛ honhom ne nsuo ne mogya na baasa yi bom yɛ baako yɛgye nipa adanseɛ a Nyankopɔn adanseɛ so kyɛne no na Nyankopɔn adanseɛ ne adanseɛ a wadi ne ba ho no deɛ ɔgye Nyankopɔn ba no di no wɔ adanseɛ ɔno ara ne mu deɛ ɔnye Onyankopɔn nie no ama no adane ɔtorofoɔ ɛfiri sɛ wɔanye adanseɛ a Onyankopɔn di ne ba ho no anni na yei ne adanseɛ no sɛ Onyankopɔn ama yɛn daa nkwa na nkwa yi wɔ ne ba no mu deɛ ɔwɔ ɔba no wɔ nkwa no deɛ ɔni Nyankopɔn ba no ɔni nkwa no yenum na matwerɛ mabrɛ mu a mogye Nyankopɔn ba no din die na mo ahunu sɛ mo wɔ daa nkwa na mo agye Nyankopɔn ba no din adi na nam a yɛde kɔ ne nkyɛn ne sɛ yɛsrɛ biribiara sɛdeɛ ɔpɛ a otie yɛn na sɛ yɛnim sɛ otie yɛn deɛ yɛsrɛ no ho a yɛnim sɛ yɛwɔ nneɛma a yɛasrɛ no nkyɛn no sɛ obi hunu ne nua sɛ ɔyɛ bɔne a ɛnkɔ owuo mu a ɔmmɛsrɛ na Onyankopɔn bɛma no nkwa de ama wɔn a wɔyɛ bɔne a ɛnkɔ owuo mu no bɔne bi wɔ hɔ a ɛkɔ owuo mu ɛno ho deɛ menka sɛ wɔmmisa deɛ ɛntene nyinaa yɛ bɔne na bɔne bi wɔ hɔ a ɛnkɔ owuo mu yɛnim sɛ obiara a Onyankopɔn awo no no ɔnyɛ bɔne na mmom deɛ Onyankopɔn awo no no ɔhwɛ ne ho so na ɔbɔnefoɔ no nka no yɛnim sɛ yɛfiri Onyankopɔn na wiase nyinaa da ɔbɔnefoɔ no mu na yɛnim sɛ Nyankopɔn ba no aba na wabɛma yɛn adwene a yɛde hunu ɔnokwafoɔ no na yɛwɔ ɔnokwafoɔ no mu ne ba Yesu Kristo no mu oyi ne nokora Nyankopɔn ne daa nkwa no mmankum a monwɛn yi mo ho mfiri abosom ho